Mbɛdane wɔ kra ɛɛ fɛn sɛ kotrɛ me ne tuntum nam ne fufuo atua toɔ. Adentia. Yɛnwie asɛm no. Court ebu awie ne. Oh, dabi, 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 yɛnwie. Oh, court ama ne final judgment. Appeal bɛba. Ah, appeal. Appeal bɛba. Lawyer Kusi kan. Appeal na ɛbɛba no, ɛɛba te sɛ yɛne odobroni ni asɛm. Seesei no, yɛyi court marriage asi nkyɛn. Ghana court ayi court marriage asi nkyɛn, ɛna yɛafa fie amammerɛ. Nti fie amammerɛ no, odobroni si yɛayɛ ne ho adeɛ wɔ fie, maame Akosua sɛ wase yɛayɛ ne ho adeɛ wɔ fie, nti mmaa no nyinaa yɛ akunafoɔ. Afei na yɛbɛkɔ mmerɛ mu saa court marriage na wɔde akyekyere yɛ fira aburokyire abɛkyekyere Ghanafoɔ no, mesi so dua sɛ Ghana ni ba biara nkɔtwa ne court marriage mu. Adentia. Ɛnyɛ adwuma wɔ Ghana ha biem. Ɔbaa so de sɛ di asɛm no, wagu mmaa anim ase. Na George, the George kan yɛ ne nkyerɛ sɛ wɔtwa court awadeɛ mu. Ɔse maame Akosua sɛ wa ne evidence a ɔde baayɛ no, ɛna wɔn gye ntum nka evidence no etimi di mu maa no a. Nti ɛdeɛ he na nka court awadeɛ nkɔ ntwam. Deɛ he na na ɛwɔ mu a na wɔn te aseɛ? Ti deɛ ɔka ne sɛ certificate a yɛde aba sɛ ɔboafoɔ de ne certificate aba no, ɔhwɛ a signature ɛwɔ so no asa ɛyɛ baako, sɛ nka sɛ ɛyɛ baa ne bɛrima deɛ, nka mo certificate ka mo mmienu nyinaa na nka mo sign ahaba. Wei deɛ, ɛsɛ baako na ɛwɔ so, sɛ baa ne deɛ o, sɛ bɛrima ne deɛ o. Aha, nti ɛno yɛ confuse, ɛntɔ na so mu. Ɛna nkurɔfoɔ so bisa sɛ na sɛ nka kwan wɔ mu sɛ nka ɔno nso bɛtumi ayɛ ne hwehwɛ mu akɔ ebi a German embassy sɛ biribi a mo de certificate aba yi, nokorɛ bɛn na ɛwɔ mu, nti aba adi nti na ɛbaa ne sei, ɛyɛ authentic anaasɛ sɛn? Lawyer Kusi so kyerɛ mu sɛ ɔmo yɛ wei nyinaa ansa na saa set no Maame, ba. Nkyerɛ wadeɛ, yɛwɔ buuku bi wɔ hɔ a ɛyɛ awaleɛ buuku. Yɛsɛ family ɔn sɛ book. Da bi a meka sɛ Ghana woware a, ne ama wo certificate. Certificate. Certificate ne kyerɛ sɛ wawale. Wawale. Awaleɛ no agu, certificate no bɛyɛ adwuma na ɛnyɛ adwuma? Ɛnyɛ adwuma bi. Nti that time na awaleɛ no agu no, ɛhɔ na yɛbɛ certificate no ɛnyɛ adwuma ɛnyɛ bi. Adwuma bi. Baasa aware no divorce nwu yi a, certificate mu aba. Aba sɛ ɔte aseɛ, meka kyerɛ wɔn sɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ judge no obetumi approve sɛ wei ɛnyɛ kuna na wei nyɛ kuna. Nyɛ adeɛ sɛ obetumi. Obetumi, because sɛ wo judge sɛ court marriage no nyɛ adwuma a, na kyerɛ sɛ efi amammerɛ woanyɛ antom, ɛna wogyina so sɛ efi awareɛ no, afi amammerɛ no ɛnyɛ ɛnyɛ adwuma a, court marriage woanyɛ woanyɛ antom. antom. Ɛna nnɛ wakɔgyina efi amammerɛ so, court marriage woanyɛ antom. Prove a ɔmo ntumi afa ama nti na Proof bɛyɛ a? Ɔsɛ ɔmo ntumi amprove ankyerɛ no sɛ sɛ